Abusuafo mu bibi akɔ baba Sogyaman Sika Fie so ɛna Sogyaman TV so subscribe to channel na mame like video no na share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bi nso nsa bɛka video no bi ne nyinaa atumi adi abom. Abusua anɔpa yi deɛ Nyame ayɛ adom bɛsane abɛhwɛ yes anɔpa game no yɛkɔnya 63, 21 and 80 yɛbɔ 3 numbers ɛwɔ so. Yes, nti wadaroma sɛ wonya bi di na wopɛ sɛ ɔkyerɛ wo dɔ a mesrɛ wo Sogyaman me number ni wobɛtumi areward afa wei so. Ɛdin ne yɛ Danso Joseph. Yes, wobɛtumi asɛnde wo reward de afa so de ama me kama. Yes, ketewa biara nsua. Yes, ketewa biara nsua. Na yɛnso yɛde abi ato pipa na yɛnya bi de ayɛ banda a anytime biara no yɛbɛtumi upload video no de ama mo. Okay, na wopɛ POS machine nso de ayɛ adwuma a wopɛ run POS machine anaasɛ wo lucky POS machine a mesrɛ wo frɛ me Sogyaman me number ni frɛ me. Wode wofrɛ a wosi Sogyaman wopɛ POS de ayɛ adwuma. Deɛ hia ne sɛ wode bɛyɛ adwuma. Yɛntɔn sikatua biara anim. Na deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ yɛwɔ Kumase Atonsu High School Junction. Wo bɛgye a ebia baabi a wɔno ntumi mfa kaa mba. Enti yɛde bɛma delivery guy akɔ station hɔ. Enti wɔkɔ a driver na ɔde nneɛma ne ɔde machine ne bɛbrɛ wo no, wo na abɛtua driver ne ka. Nti ɔdu station hɔ na wafrɛ wo na ne driver no aka ho asɛm na ɔde ama driver no de abrɛ wo. Na deɛ ɛwɔ hɔ no. Okay. Nti yɛnhwɛ deɛ wɔfo ɛnɛ anwummerɛ game yi ɛyɛ Lucky Tuesday yɛnhwɛ setup wei transfer from VAG West transfer from international event number 1126 so ato 21 owi a na ɔma yɛ 13 na wasɛw 32 ɛwɔ ha owi a na ɔma yɛ 23 na wasɛw 14 ɛwɔ machine so owi yɛ pɛ na ɔbɛma yɛ 75 na wasɛw 70 nso ɛwɔ machine owi a ɔse yɛmfa event yi nkodi na yɛgyina soro ha nso a event 319 nso a mwɔ nso ato 13 3 ways down na abɛto 74 na ɔde abɛlɔke event no ɛde ama yɛ nti wobɛhu sɛ taa 13 no woyi baa ɛwɔ hɔ kama woyi baa wɔ hɔ kama good. Nti yɛnhwɛ current na sɛdeɛ wahyehyɛ no ɛwɔ current no yɛnhwɛ actual current no ni ɛno nso wɔhyehyɛ no start free ha no mo event number 958 no na mehu sɛ wato 21 owie 21 pɛ na wabɛto 13 owie a 13 no na ɔsɛwo 32 owie pɛ ɛna wabɛto 23 ɛna ɔsɛwo 14 nso ɛwɔ machine 4 box owie a na wama yɛ 75 na wasɛwo 70 nso ɛwɔ machine. Yes, nti owie a wɔse yɛmfa event yi nkɔdi. Nti wobɛhu sɛ 13 no na wagyampo aba. Aha nso wobɛhu sɛ 13 no na wagyampo aba. So 13 no ɛyɛ kama wɔ so paa na mepɛ sɛ yɛyi saa 6477 ɛwɔ so 6477 nti wopɛ me event na wayi 13 6477 6477 nso ɛwɔ so kama. Good. Na yɛnhwɛ second setup yi. Second setup wei ɛgya wom papapapapa. Ɛyɛ Lucky Tuesday na board event number 497 2017 open hɔ na mehu so ato 58 na wasɛwo 5278 ɛwɔ machine. Nti owie a 1 2 3 4 na wabɛto 63 owie a na ɔma single 3 74 75 single 3 74 and 75 nti wawie deɛ a wɔse yɛmfa event yi nkɔdi. Na wɔ event yi so no yɛbɛpeke 61 90 68 61 90 68 nti wopɛ me event na wayi 61 90 68 nso atwa no kɛse ɛwɔ so kama. Nti woba current na sɛyi na ɔno nso abɛhyehyɛ no ɛde ama yɛ
sei na wabɛhyehyɛ no wɔ current anom de ama yɛ. Okay, nti yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha. Nti woba ɔhyɛ ase wɔ event number 957 na ɔbɛto 58 ɛna ɔsɛ wo 7852 ɛwɔ machine. So nti owie a pɛ collect counting 1 2 3 4 na wabɛto 63 at center box position. Na following week down na wabɛto single 3 74 75 single 3 74 and 75. Yes, nti wawie deɛ a wɔse yɛmfa event yi nkɔdi. Nti these two event no ɛna yɛgyina so de abreak through anwummerɛ yi. Yes, na wopɛ sɛ wotwa any NLA game nso a ɛmfa baabi a mesrɛ wo sɛ numbers no ɛna ɛwɔ ha no. Numbers no ɛna ɛwɔ ha no. Fa number no 0599212255 Sister Selina wobɛhwɛ atwa ama kamakama. 025665 4614 ɛno nso yɛ Sister Linda ɔno nso bɛhwɛ atwa ama kamakama. Anaasɛ Sojaman wobɛtumi de asɛnde me. Yes, ɛwɔ me number yi a so 0593673300. Me nso mehwɛ no matwa ama kamakama. Anwummerɛ game yi ɔmo mmienu nyinaa wode sɛnde ɔmo a 30% commission na ɔbɛte ama wo. Yes, 30% commission ɔbɛte ama wo. Wodi nso a ntɛmpa no so no wo sika no wo nsa ɛbɛka kamakama. Nti sɛ ne bɛnya for yɛ full game no for Lucky Tuesday. Yes, nti yɛka event no mmienu wɔ mu a ne yɛbɛyi yɛ best 5 ne yɛyi yɛ best 3 ne yɛakɔ for yɛ $2 61.90. Yɛbɛkɔ for 61 as a free banker. 61 as a free banker. Yes, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no. Yes, nyame nka ho. Ɔma yɛn kwatenten ahoɔden wɔ mu. Bye bye.